Medafo mami enchia wo na afi so mema wo akwa base ne nso de odo ababebo odom na beka me ho ewa fidikase yi eso ebusua enem ya mami bia ye nsa ka no ewa fidem ha sei no ne kwadu bo ne nsem nyina ene se ye be ma woni ne tena ye ne kunu dada oni be ma yi ewo ememu miensa na memu miensa no be ma ne nhwe mofra no na ne enti kro gina so e ma na ekasa asem wi ene se eye ne babai wa baako abofra ye wie suku akase be ma yi beto ane so akwakoye bu achibidin chesa akwakoye twema mentwe a wode to ha no de ato a wode to ha no de ato a ebusua sa asem wi na mama mi ye gina so ede ne namu mrika ede ne ni akere mu e wo ha se ye se mama bene wa emoa no nka bi efama no se na be ya ene mai wa abai ochina onkonko fa nyinsen efa meto omo so enti yenkwai nyenkonkoti ni efe bi enya futu mfantu ye hofo ye ba ye beto yenko twetwe no eso na meka wo se be like no wa share na fin so wa subscribe e dia mama yenko nyenkonko share video no embra mama what to say acho nyankopon ado bibia e boko Valentina tnayi jijida akonya no awie ipacho wo da na de na do bae ipacho ma awie de boko mini mema bi tena se ekunu na yire etena mfinhia bebre e mama miensa ebam mama miensa na echi no ase aware na edo ne anigye ni nti ebribia na ntokwa ne ade mampanyimfo etena siesie ti dakro ba ko na meka kire ne se ne osi ene me ko ntokwa ne ade na wo hye mani ya ade ne da obesan ne mako bie mu a empanyimfo be frɛ asɛm no enya ade se metimi ne natena biem because eya wo no dɔɔso nti bra meka asasɛm kire no wa amfa edi su ato aso a nti dakro ba ko na ntokwasa ba bie na empanyimfo no fla asɛm no nti bra ye frɛ na meka kire empanyin se na de bia ye si nkonya wa aware we hu no enya ade se metimi atena ho biem nti mejai panyin ne kan ya ka kire be ma ne se ade na de bia ye ka kire wo se sesan suban na won sesa still na compare na akwala ne ye na no na wo ye na suban ne be ye de ade sa won hwe me de edi kan eda wo no ka se won hwe wa hwe no ene se akonhoma wo mobi eda wo no ne bo bedwo ene obeya akonhoma sika de ama wo nti mia na me danwure mu bre ede hwe me ho abofra be sha atade ada wo no ne bo bedwo no bi obeyi sika ama wo se je fato atade sha abofra one ne kura ma se ekura ma me ensa eti sa suban ye sha se brebe wo de edi kan na wo ho wo de to sumienu na wo ho wo de edi kan no na saade ni ho ba akra ne nya mfie mienu de kɔ ne mfie miensa so won ene wotu kwan kɔ osirem ene wo ka kire me se wo papa se wo mra sire wo ma me nua bi kunu se wo mra sire mesra no ena me ka ma no tum no kɔ bae okɔ sirem no bae no amuaya wo de bra me se me mu aboa me ho sesa me nneoma me nkɔtena sirem ho ena mu san se sirem na me kɔ no de ade na me kɔ akɔye wo ho asema o ka kire me se wo papa no se wapɛ ba bia ma ne se wo metena ho metonsa nti mimi enko nko za krache me de sa akwantu we die me nko okay because me nimu obi awo ho nti me de me nko sa akwantu no okobo me papa wo me amane ama papa no frɛ me ka kire me se be ma no wo pɛw na wafa wo no wo tie nti so okotena ba bi aya adwuma abɔ ne bra na se wo se me enko a me ba me srew enyi no di na chini ne nko na bibie ni wa hede ebese na me se da sa akwantu we die me ntu bi da nti me de me nko why ne nyina na wanya me ho ade me ne wo ma me ensa ne nyina wie ansa na wo be ya me ho ade nti me de da me nko no wo se ma me mesra di na chi ne nko na wanya wo hwe bitie me papa no na me di na chi na me ne ko ye kwotena wo be mfie num de ko mfie nsonso ena ntokwa kuro ya one ne ko srem ho me ne ko yi kwotena ho ye si dan kura ne ye ton no ma no wo be Valentina ne ba no mo ye dede boa adwuma ne ye nkoso ma ye ema ye nya mfaso bebre firi adwuma no mtimi ka kire ne se ne ye si bra wa ha no yantimi ntena ha mre ne ye bekofie na ye nsapan de mesre no adwuma no ye mfaso bi ye benya no wa adwuma so mesre nse o me fa nya bibi wo fie nti wote ase ama me nti first mfaso ba adwuma no so ye beto asase ye fie asase okay eto 2 plot bom ena to so bie ye sa beto no so obi asase ana wato awoto no so 1 plot wo sa bebo ya mane na ofre me ka kire me na me se ye se ofi se ba bi e wo no emfa wo hawa na se ton na wo beto no emfa wo hawa ne amane bi amade a ene ye misom eno so ye tua ho ka eje ka ho ma ne ba ye afisase me ensa enu ntwa mu me wo ho na wo sa de nkrasa abra me biem se
obi afuo asase a woton emme wo so na abusua na eton na eka mo abusua asase ho na mo kyeye no saa kyefa na ekodi wo mo so wo mo ton omo ekodi wo mo so wo mo ton nti no se me pedi a wo beto ama me na me se okay mate adwuma no me ana mete ho na yeye me hwa manfa so no enye kwa nti ye ne na ye nto ye to se afutase no so esa kan ho say abaya wodi kan akra na nya 17 years owie JHS last year mitu anamo me nko a me ba nanim be ka kire ne say eja mesrew abofra na wo sa awale ne ye gudie nanso so wo ba no bo modin say wawie school wo beto ano so amaye wo si yo wate afemi wo hwa na mesre wo bisa wo say abofra ne suku ho asam ne me pa cha akwa akosi sei asema obi e wa no a wo kan ya ne say unto ano so na unto ano so kina na mbo sa ada na wo kasasa wo so wabusuafo ase memfa akwala ne nko school ma nkasa me kan ma no tum ana me frɛ me bɔ me maame amane na me bɔ me papa amane ana me ne me maame ne me papa me sister panyini etu anamon e ba wo nkyɛn ti ye bɛkɔ na me sister ne ka kyerɛ me sɛ the way me bu asiefu no ma hwe ya me kɔ a me ne bɛ ma ne bɛ dɛn e bɛ kontimi nsan ana me san ye ana me maame ne me sister no kɔ ye sa de ti na wo ba na wie school na wo yira ba wo nam so bɛka sɛ fa akora no kɔ school e den na esi ankasa de esi ankasa ne sɛ me ma no wonhwɛ wo mo wonhwɛ mofra no ada ya wo mo se an wo maame agya ma ware ntide akora na bɛyɛ bɔne na wɔtea no a me na mahu na mane na wagya na ware me agya mfie miɛnsani ada na den ne ba ya wogya stylish pressure be ma no ma me na ye ntokwasam no ama ntokwasam no a edo ni ye ntem onome mene ne tena me ka kire ne sɛ na wono mo ye da wo mensa ma sie adwuma pon me ho enti na me ka kire sɛ da ko me ka kire ne sɛ aduro kra na oda ya me a me ebetemani so na da ebetemani so won kan hu sɛ me pa ke me nyoma so afiri ne me kire sɛ wono mo ye da wo mensa eno de ma nyame asɛm because me nim ne esi ya sa ade we timi ba so nim ne esi because be ma no woni do bia de ma me so me ni do bia de na mo ye da hia na pascolo no mo ye da ye sa no de ma anya si atwamu awie da bi atwamu se me pese bi hu se ma no de anya si atwamu awie be ma won no wo no ye de no ba hu e be fa wo ma wotimi nyinsa e wo na wotimi atena ho a wo me nsa me do because me ti ana me ne te ma se na me si bre no se na me si bre no me ka cho se me bre dodo because oba be se me da nwure mu ye adwuma enti sa na be ya ko me do tirempo na sa wo de den na opese ye adwuma pon me ho enti pabia bi ma me kura na pe container bi kura ma me na nka me ntire mu nya adwuma fan support e wo mo fra no hwem sesi a wo mu susu ade wo mu ka susu wo na bre wo mu benyini wo mu ka ba ya akese na me fa mu wa wo because yo watifie do no wanyini no wanyini cha me bebre watifie do no wanyini no wanyini cha na wa no na me nim ni age na wa be ma hu sa na wo site wo ni pa krokro wa wo wa be ma hu mi sa ni fie se bi a me do ewu baby what you say ma me na wo pa me na me ntse me mpa no ma me panyini bi wo di ko si ni so na ma me ka cha se me sra ware no wo be hwa wa man sa na koye ye ti sa nka na me mpa ne da wow me ka sa na mpa na me boa no kure da ho a me ka sa ma me na no ase na o da tu na ma me ni so yo bi a wona me papa eye close pa okay ena me ko school nyina so ma me ni yo bi a de hia bibi mpo na me papa ni wa ye ko ne nchen a wo de maye ti bra wo bi na no kan sa no na me hu asem bi a meka bi ba wa de na wo no no obi mo ni na me ka sa me pebe ma na me boa who can I say o ye friend Yaw Richard o de Yaw Richard o ne no wa ware asna friends Richard na ye de friend wan nya din de bi ama no na nya di bia o wa homa no so chia ne anko ni nchia bia na ne ma da maka asem no wa o de asem ba o ni nchia am se chia no na me ne nkasa Richard ma ha yana bisanza no what to say aja mo ye enkwala no ho ye bia mo ye yo ba rich na what to say aja man pa aja mo ye yo wo yire de nkomo bia ba be dan ye na nasem nyina ne se wonu ware ye wonu akra na nka na nye hu ma bi ne kan se wo be hwa no pa na wote ase wonu wo asetena mu no wo no no wo hwe ye hu se wo do ade odo wo no no de di kan no wa ma na bresa wonu kuchankwa da miensa moto ofisa se miensa ne nyina mu awade na gu
egu ya wo man wo so nhwe omo biem bibia no be ya se o ma me agya me hwe mo ada de na esi Mami, itacho, obano, enkolano, omunya wo me ho. Tuan pen mi na wo ne tuan akasa. Na man kala me no mi wi anam no ba na kasa. Itacho ti. Me wa mama yo ho ade. Ma me wo plot me na to plot wo da ja me tie. You do crown to do my crowd 2 years. No one chain. What is and one no year, Juma or Hunina. No, I think I couldn't be about cookery. I mean, creativity. And I don't crown. So, no more. I can be coffin, carton, and I become man, I'm more giddy of mammy. I don't crown come I'm more giddy of mammy. Well, mamma. My son crown Sam walk aba over catch them say me you be my ass open me Hey you see this gender you got chain not be my solid them no I dear me bo what's it what to na that to me time me say kwasi asa maintain nkan not be my solid them e ma ne o me jire me o ma ne say me pale chow one time me pale chow and me for say me what the ensan me my radio or the ensan that me kwa no me fie Dabi o what's you go to say be ma hye dem you got chain na be ma hye dem ma me anopa na area area be vansan no pa ko be 10 o'clock no hey you got chain na be ma hye dem o se me wa me do ha na ba se me ba eyu me ba me ko sie ba o frensie na me me ba na obetu say be ma hye dem anya no krema anya no kwankwo ka ma anya no kre awia de enso 3 pepe ma anya no kre o ba yi ana wo say wo ma chop money be sa be nya wa na gu ana be ma anye ko tira na be ma hye dem ina gu ma awale na iti na obi wo ho ma obi ani ho da bi sa wa na gudi a wudi anya na so ebra ya ware anu gu ye no ka tira me se mi ma hu be ma fofa no pese me ware no enti na mi ni ja no te sa dia o ku mi akum sa be ma no be ware mi ni nyina na we ko tire na be ma hye dem o no ma me ese na me pa un pe temu en pata oba no se na ese kata na me de we charge ya kanye me fishini ba me don tinu ba na me bo rich say ensem wo masem we mu da be na obetimi aba na ye nhwe ntena asem ni so ne ye kan fio ye se mi wa ye se ma ne pan na wia ene kwa no ye friend sen na sen kam ka sen ba de friend me e friend me no ye se ye no na o chi da no to friend no friend na ye so ye ma mba pan ni na me ko ye ti mu ga dan de so bi ne de wa ba mi bi mu na ba ba mi bucket one kura no ba ya wo ko create no na kwa 2 years me na ma sha akwa me o sa de akwa ko sie ba bi se fre bless ya o ko wo se akwa no enya me ne ba na 2 years we ba me mi kwa Iraq na o Iraq wo 2 years ma na wona to aya mpia na wona to aya akwa no na kwa na ka me ma se me da mu video Masarech wunim Bamadia na brown na obey nsama wo kan yanto ebo ase no musuko asebia nkoda ho mu no de ya na ehia ezese mmofra no wo munya o masumdue no mutimi nyini yie no mso be mpanyimpa enti da be na nka obenya ho aba ma me se de ene da be lebna ene na o twini di ma me na o twira nti da bi afiri ya kwanyu na me kwa sonsum ni de twani ni kwa da so ban san na makọ itu ga chaw dise me ina o twira ni kansa na ba na me ba fufu bia akwa na si wo munya me ma ketika ni ya ga bi woni se mi nsuro se woni mi dada se mi ti wo mi nsuro wo da kurukuru ada se because me wa tete pepe bia woni ni ya badu tina ye ma mi da kuram hwemu wo ma mi ka chaw me ma ti ti ka me ma de pe bia on ya me kanse me ma yo ha ko tra o ta ni ko de ma kan me ma
Woni munyansa sa wo wure apeni anadu sa ma peni sa na dumuni nyina mana sa wa mama ni wa nanti no enya de se ma fiwo ni wa fa bag papa wo jami wure mu ho oh se me na ho na mi wu me ma me na ba fa mi firi wure mu wo de me ba sorry me ba hospital ya fra wo se be ti ya ba ka kire mi sa woni bi mi wu an umfa me ho me ba wa dance for wo sa ni ma wo nyina wo yire ni anka ada na opeka ke me sa we Valentina we opede Kofi mame ti wo hu ada Richard me ntina ma fam meni sa adai wọ́n sì mi kò dín náà wọ́n ti dàbí sẹ́ ká bẹ́ẹ̀ tí mi ká bẹ́ẹ̀ ni wíyẹn yà wọ́n sáré sẹ́ni ẹ̀hún ní di o kọ́ àbẹ̀ fà so a wọ́n dín ní bẹ́ẹ̀ bá ń dẹ̀ kẹ́sẹ̀ fà ní bẹ́ẹ̀ wọ́n sì wọ́n na hwẹ́mọ́ wọ́n nọ sí wọ́n àmà ní wọ́n ànẹ́ntì. Anadwo mu ni nyinara maana. Na no so ma na de hwẹ́mọ́ na wọ́n ntimi ní bẹ́ẹ̀ ma na. Si kyese twimi ni makoma ho. Me say hwẹ́mọ́ kro no wọ́n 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 ntimi ní bẹ́ẹ̀ ma na. Man obi a me ni huna mane wo me widie mu no. Na so de fa ho dai. Go inside. Na so so ka ho bi. Na kono ba. Want me amu sabe kwasa de na aye wa na dwo we wo penim pota. Na wona wa wale ne me dia hene. Uko Iraq by na wo be jan why boga nti wu jan. Anya ni nta wale ne kwa de agu kura dada. Me say go Iraq by na wo be jan. Ah? Uko shi Arab for me man be me bo. Ni obi ani wo. Bula matari wa fa bi. Ni be ma be ni wo hu say wa ba me nchen e wo fie ha na say wa frɛ me wo fu so akata say me wa ware me. O musa no e. O musa sa Arab bi no. Arab bi no wo de na ma ne nti da wale na gu ni suba na ma ware ni gu ye. Ma me nka. Ni suba na ma ware ni gu ye. Say o say ogisodi na wo tweda no ye no aba. Me mfa no ho. Nti no ni na wo tweda. O no mutan na japade ne de ma me de me chefa because me ye imagine say e ka me de japade anu me chefa na eche no. O fa hwe me ma ne ye ma me. Na abaya na wie school ni na mabontene. Wo pesa akwa ne nko babra bobone na tina nko no wakwa akwanyem. Na wa nya be ma kura bia me na hwe no. Ade tina wo pesa o di mawusa. Adai. Okay. O so obeba nti oba na ya hwe e de free ho why? Yakwa she video no aba abusia medie me hu ne se sa semwe mumi yenya abotre yentwen ema be ma ne mbra ansa na ye de ano atum be ma ne mbra no no so mbra mecheche ne nsem e wo mu se wakasa na so bia na nya enough na ebi nso ye de ehihye adaka mu a wo se obiebie so e de kire ye nti yentwen no no so embra no mbra mecheche ne nsem na afi ya hye e de yi atoye ne yi mu na ye nyina ye pe no nti yentwen no mbra aha ana mde wo si da se ne mesanso ene wa share bi na me ka wo se obe like video no wa share na afi nso wa subscribe e de ama me aha nso da so emergency Ghana TV mo sonfo na akosia me na mje adwa na mde dwumede e ba wa kwem da se ne mesanso ene wa share bi makro